because 20% did obi awobi never bra 80% in the kind the gift of life sase wo ho kwano dia ma no kra ah man bibi ne baba akopɛ tam de ko South Africa do ujan doctor for say mun save me baba ne man sika bia mo pɛ bia me de bema mo sika bia mo pɛ bia me de bema mo esiso akola ne wi enkwa sika wo ho say tam dollars bay tam akoda fa ni plane de e to plane mu de ko South Africa yensa ne yare but the child died unya wi ase ne mana nkwa na ekuta hu ne say eye kwa Wobra no obi pese the millions of dollars e ma ne banya nkwa instead of thanking God sika kakra ne ubotom nti nyame ase ye na nyame ase nyame ase oman na ye wo mu no ye na nyame ase oman Ghana ye to aba asumdie na da bia e na da bia aban bia ni wa ba send this MPP wa ye bibi ye da ye tu boni aye mada obi man ya to afa ho enso abambofo na omu gina ho na de ase ye na nyame ase o emre bi ye kwa asore na ya ma light off na dem ho asore dem ho aye na afei krofo na he hye nam sei ko China your friend underground church underground church no wo mu wia wo mu ho na kwa sum nyame na ko mu nya bibi sei kra na bejem sei na wo hye ko mede nyame ase omu wi bible ni gu wo mu tirim omu koma huntimi fa bible nante publicly na hati asare dem ase ho hye osi akonya na eden obi ti fom esi akonya na ed obi ti fom and also no kra no a privilege man we take a lot of blessing we complain too much we remember too much etina ya bra boni gina baby egina no but was say enter his gate with thanksgiving in your heart enter his court with praise what they are sedan ya ye afebo sanyame God inhabits in the praises of his people afei enedi owo bia enedu adanyame wo ne pawo o person de che but nye boni ayefo no de be che enye ingrateful anya complainers ne memories SOMPA FM ema wo de bebre wo mu da na se o sa na ketu we mpo na wo da masise ye ene agi bebre ka ho ene ye beda se o apam ye de nyame asema SOMPA akra ye de nyame asema Dr. Blessed Foster ye de nyame asema wo apam de nyame asema adwoa me de nyame asema Betmice ne Jeremiah adwumayefo from security ye de nyame asema munyina admi marketing manager me de nyame asema mabrabo akoso eje wa akode wo ba pam nyina mede nyame ase obrempon news editor Mr. Boating the abake OHENEYERE ye de nyame ase mama brabo amen I don't just say we are perfect but we choose to focus me dream ho MWHO oman adehye yada mo nyina mo ase yasan amamo amamo atena se biem Ede SOMPA 106.5 FM akraso na MWHO ASEM dwumedie no na yahyasie no ama me akosu agoaboaje dondo hima ode efutusem edi nkan abreye no we yeto ni din sa atenatene enti ebetenetene wabra SOMPA 106.5 FM akra ye ba ye ne yese ne wonyina besom na yanya ketuapa na ketuapa no enye se bia se bi nipa nko anchen ne yegide afi na mum okese na ohata wiem de ohata mu nkuma chi ne nso no de owo edema ne ma no na ebia so yeso ma ye fa seda ematam heba mixture wose en kan cho se 3D yade ne bia ba beso ye so ana se bia wonumu ato ntimi ne di ebi wo ho ana wate egu so wabla wo hwewom ehwe nsusu wo mu a nko a wose awode me mesro ne nyina da eyensensa so ya eche se 3D yade ne bi na aba wo so no na wo na mu nyina timi yo boho waposo etimi ye wo ya wo sori anu wa kampa so me pa cho wa hwe yo beka se bia wo ya akwadwo enye wo no aye bibie eye 3D yade na aba sent unya time eba mehye bi ebobo ana bibia koso ye edi amount na eno achi no so time eba mehye ne capsules obi awo dwonso mu hawo obi awo dwonso ana twetwesi obi awo dwonso ana mu apan mienu mema no obi wo nso so obedwonso no na bia na se so ye oba na se bema no ne bema mutimi hyehye no ne bema mutimi hyehye no oba ye bia wo so dwonso wi a na nsuo bi enso ewo wo
wase ne ade wotena ase ana nsuo adrodro wakonwa ne ade no mpacho ne nyina da no time HHaba mixture ne capsules no wonya bia ebetu sa haw ne nyina ase de ama infections ahodo nyina se wase ne keka wo se den ne nyina ebetimi aboa wo na ebi nso so a wahoɔden ɛwɔ ɛyɛ mpa so bɛma no ne nkoyi a ɛno so betimi aboa ma na mo ayite se dufochie no munya time HHaba mixture ne capsules no a mpacho betimi adi wakagine mu ama mo nso mani gye awie mu pɛyɛ ɛwɔ magudie ɛwɔ mpa so ne mu na ɛno ne yɛ ka kyerɛ wo sɛ epagya wo nkomoa no nso ɛno ntine bribia no ɛhyɛ ne kubo ma na hoɔden yalewa ahodoɔ bia ntimi medi prema asɛm bia ɛwɔ wo nso nipadua ne mu baabi bia da wo bia no herbal shops anase pharmaceutical shops ɛbɛn wɔ no wɔn nsa bɛka bi atɔ wo penchekyeremu ɛbromedie yi so wopɛsɛ wokoto bi ɛtɔn a ɛyɛ 0244 417669 0244 417669 na bibia akoye ede amount na endpoint homeopathic clinic ho eya ahotofie o se bema ene wo ba ya mopa wo ache yefru ni bi menti no yede mo ayetwe apia ena chesa amanfo de muti wo mo ano ena wonom ewe na no pa wia na anwumre eho ene o endpoint ya wo kotwa boni ye na amanfo chesa aba wo so do so na bibia nso atimi akoye ede amawo Dr. Duboaten wone Dr. Kwate ne apamfo no se wachira kwan enkra hase no no ewo shell sign Spinters kwano so na kronoma bohia kumasa ne nkwado so won sabetimi aka no na o se enka nche o se mema no mo prostrate won sem na to da bia na je se asa honhunu bi abemu asa ye obi aba ho ebi wo ho asa ne esitie no obehu sensesaye abemesrew akodum pempen so bi e de kadita na se bia ye de rubber ato bebe mu krampo na mesi a che mu ye esra bebo nyina de kɔ na won hwew na won yi rubber no emfiri bebe mu na won so no esipi esita na enu echi no so bema waye mre wo de boy ni tim keja na wo nan basa eya na enye bomodia ne ma wo mensem no bibia timi enyine gina so emfama wo sa ho nyalewa obrebre ho timache anase wo widie mu epacho wo nerves diseases ni nyina no wo se wo de ba obehwe e de ama free wo tiri so ekopem obawura no de yade bia tina wo so ache no ya wo se eno na de mbekɔ wo mu no wonam homeopathy kwan so ebetu ase e de ama wonka se mu ato afre ho anase mu obo obeto ato na wasisi so kama de ama no wasaya o massaging ama wedi so so atimi asisi wedi so 0244 867068 0244 867068 ana 0274 234321 0274 234321 Endpoint homeopathy eho eye ahotofie na hajia special local food senkancho se wie baby bia wo bia ekomode wo yefunu pan na sa ya sepan wo ho no yemfa nhyen aben enu nti no pese obohwerema ema ne jeje ai ni nyina ne se wo pese wo ye adwuma ema eso eba emfaso wutimete so aba ye dia emfa kom enye ebasa na ani hakrampo achew ebasa na ise botro bodwo bia ba wa afem hajia special local foods hacho atomic kwan no so ben transition osien kancho osegya baby bia da wo bia aduane bia wo pe wo de aduane bia enemi mo bi nya bi aduane bia da wo pe no bo modea ne fra bai na wontimi emre wo bi mo ye na wotwededie ana sai fro bi adore bi ekoso na nanom abodwa wono ye afahye ekokuo ensafo ana se bia mo pe obi a ono so be ye aduane e de amam o ko de wo ko ba bi krampo pe se o ye aduane na wo de ko bi enhyemude kakra bi a mepacho ni nyina no to nsa e de frɛ hajia special local food so emfa ho enipa ne ye empema hanu obehwe no wanyamoso aduane e de amam ene ma papa nso e na wo de ye na aduane ni nti no empomude mapade wudi a na wo fa ne kwa e de free mo hajia se enka ncho se social media handles no so say Facebook ana se bia YouTube any de aka ne nyina da no wo hwehwe na kira kwan ye hajia special local foods 0246 359921 0246 359921 0246 359921 and 0535 484392
0535 484392 na hajia tempa so wetimi ahwe na omo aye orders ni nyina de amount opese one ne kasa nso so fa nso wadua ne sem odwumadie bi nso ase a eno nso eye abakro na wodidi wi amepacho eno ane se obedom ensupa no eye kasa mineral water ye kanfo de amount bibia bekoso de amount na no achi nso Leicester Company Limited nso ese yen kanchira wo se wonu mu nka no manenya kama manenya de animonyam ewie mu de ewomu obi wo ho a wakasa nipa ho krampo na se bieso na wayi nani de ato nchen yesere wodwam krampo na wontimi nsiri bi nti da bia wakoko ne ho ase won panipa mu enye nipa mu no won pe na num nka na ha adwen we no se ye wutiri mu krampo na ye no mo na wo yizi ya toothpaste no me pacho na enkakra na etu ase ye wo heba no wo ho ye wo total care na afen so no apam o de ne kokko ne ka ne sen eno ye total gel total care whitening total care no wo ho okay na we say whitening so e wo ho nti no total care na ye gel no whitening no na ye blue no na we say green no so na ye herbal no tie no mun kaka ne ade no wo de ne herbal opese wo se no so po white ete se sukyerema ye white ne no na opese wo no mun ka bibia si yi so a na se bia sankeka wa ne ade no tekyerema na ye pink enti wo de ne nya pink a uhia totake na bibia koye mpacho betimi afa Leicester for EDS 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390-338 pacho ebia peso to be cotton ebia won so peso wode bibrew e wo shop a ne nyina mu no obeje wo so nsemi se bia we kire no so no obehwe na waboa SOMPA 106.5 FM Accra maami akosu agoaboaje ya wono eyetua ba mu wona etua ya no ene panyimfo se yen kan kire wo se ebia wo pese wo ye enquiries bi ebia pese wo ye hwehwemu bi fa ye dwade ho ensem ho ye dwumadie bi ase de sitie interviews na se bia talk show bi announcement bi na pese wo ye ampacho eno ane so obefra bay sene enema sitie bia no obekiremu e de amount na ye kanfo SOMPA hasenom de amai sanse obi bia da ni ho a waba hasenom abedi dwa wonu ne ho da biara da onyankopon ensa wom aba wo befra no eye 0531 886216 0531 886216 na SOMPA mpanyimfo so ene wakasa na bibia nso atimi awiemu de ede amount apa me pacho me wakọ aba bibia bokọ de Yehoa adom ye o ye dokro pon ase na ene osi den na ekọ enura me hu se na okeka ka se ebinom ba wakwam na onege no ewo ba ko wie ye no ena wo hu se no oye kama chen wo munyina eno ye off na on off okay antika ami eboa ye ma ye tiefo amo bibia bokọ nyame hu ye mobo mate apamenura maami akosu agoaboaje tenase no ne ye kasa pi na fadodo na ne ye ka awade mu ensem na awade no se wanko bia wo se yanko ne kwan ware emu nsem ye buburu ja echen atamaame edem anase ne mpase enema kane no se batan bi wura ne demu a ohun na se wo sa hwe ne mpase bibia no wapia hye mpase tu bekọ na wa ye sakate sa na awade mu nsem no esitie echen sumya ye de atentenhuo na hye mu pofo na wo kwa ya na wo de anigye pese wo de kohia no wo de edew bi ahofama bi na ya na wo de kowura awade mu na so etoda bia na emu eniema your friend is saying me pese me yisi word way say sakate no clear awade mu nsem sakate ne hom batwa awoduo ni nti no ene ne hom pempena de bi a enye no na afei akwakobu wabem ma kwantuo bag no emu say prekese ja mu sendoso apamaya na ukohia enema ne bia endra na yeka oba ne free
baby ene baye ena wo bema no so free baby ena aba ahohoofo mienu munni mo ho wa abonten abonten munni mo ho no mpena twe kwan so okay ena bi wo krampo na bi wo ho a wonum kran so mo ntwe mpena enti onhu nipa no ankasa sene ani su ene ne ban esitie enipa na pam ya na da bia meka se Bible na na se nyame som emma ho kwan na nka benya pa de apese ohun nipa yi a na se bia ne ne kwotena ware mu a apam ka one ne kwotena be se mfie num wodem na wo de ahwe ne kakra no ye kakra no na afi wo hu se ase obeboa wo na se eye de wo pani bia na nka eja wato asonso nyame som ye kristofo ye mozremifo ye ma ho kwan sa na eto da bi nso so nipa no ne betena da mu mfie du apam wo o de bete enti se me obi ka se o me hu no be na wotwe me yensa pekora na se bia me ne na ekwa akwale apam se nyame nsa wo ma ebegina ya se nyame nsa ni mu ade ebesi ne besi wo de nipa ne tena mfie du so ban bi wo ho a wo hu da nenso wo ne tena wi ansa na wayi na bi a kyerɛw no kre enti ya na mu nsɛm no obo ho say na da wo kɔ no na wanyi niema ne bi adi ankyerɛw niema ne bi wo ho na wanya ni da ho wanya okɔde ani wade ato ho wo saa niema sɛ bi a kakra bi ni atwe se kan wo so kakra bi ni ye pa wani so kakra bi woni ye teatean ye de wani mu twetwe fom sɛ domat ana sɛ punching bag da bi ase ye sibiri we na ebiri dia brada ɛdo de na wadwane ntem na bi wo ho asa niema we sɛ nyina no ɛmfa no ho ebi de emfa bro ho na emom eye efa bi eno na ye beka se eno ama me akosu agwabo aje kan wo se awaregya ye na doso obi ye power de ene se odo wani kire mu wo prayer camps ahodo sorry fie mu no abosom fie ene baby amalamfo ho emma dodo na akwa wo power ye enso ma dodo na nso so na ya no mo pre efri awade ni mu se wo pese ogya awade eye de na ya na ma ne basa edra say yebobo obi dodo na so yes no one is perfect no marriage is perfect what seems to be perfect in your eyes might not be real enti se wonhu say obi ne na yire sinimu ana say bi a TV so na we de your friends apple bi o madwetwa wafa ne fork ana say bi an bi okra knife no aketo na odetwa aye na no na ode awom na ode ahye ne kuna no na ne kunu no me pa acho eye na enye re yesini enfumpa na ya na bibu blue movies ana say bi a pornographics na videos na ya na wo hwe bem gina so 1 hour ai wotimi gina so saa wotimi mo oba ne civila na chese ne kon obudi kon mu di amano no na oba ne bi wo so wotimi tena be ma so saa be se 5 minutes ana say bi a 10 minutes throughout me pa cho wono mo nyanto ato so saa te se de wo e bi a wo ne wo yira na say bi a wo kunu ye no but also oba no ese no ontimi mu ni mu ma wonti no wo fa ho akwakoja awade se mi kunu ayese wontimi ene me na ye nti no mi ja awade apam dera niema bi wo ho a ye nyina so mfa nya awade me se be ma ne cho so se kan dwaneje okra nkwa ehia pa be ma wogu wanimu ase wonipam omu be ma wo disrespect oba me pa cho wo mu eno no enko ha wo nya sadako apam enipa ne bi wo ho a me for instance me ye mu baako wo de obo bia wo twea baabo me anka mepe na me nsu pleko dan so be kam anim woni pam publicly na wo tia me wo kire nim ka me mpesa wo krampe enti se wo anya be ma wo be hu wo ye ene be ma wo be hu kurasa no a eto da bia na be ma no so na setena ye de bi wo ho a nipa ne de wo kwa anim ano afa nu wo hu se bia wo ye ema ne bi wo ho a wa sorry e de agina won kununum kon ho enam sa ne ma we senti eto da bia yete ya ware asenso no ye na ba akosi abonten enam esu ne ban bia eya na ye yi e de kire ya hokafo wo ma complain sa de we se bempe adenti na wogusu a wo ye aka ho bia ma akoma se ye pi na no e na aba ware mu nte no osement na se ne aware no already mitimu na ankasa no menni akono bia wom menni anigye bia wom e na menni ahofama bia soso wom enti se ti a mitimu no mitimu ye den ene ama me nko na me hu se bia me yanko na me nko na metie what mase apanto na bia ma na ye kan sa me ma ne bi kan sa sa wade a mitimu nipa ne ho akono efrimi mu
mani so ate me wan e wa awade ani mu atew ate me wan because eni ema bi a mempe no what dey aye me saa from one problem to another enti aye me say me nan ba ko si awade ani mu ba ko nso si abonten no ene se na me free mu a botro bojo de esi Nyankopon kora mpompe you must consider some of the things na atwa ho ahia wa awade mu no apanto da bia ye me say me pe ma bra boy na me namu no enya se me bo no wakan for me aso obi ani da bi ablabo bia me bo bia me body ama me ho eji se me tia ware mu na se me free mu a enka meka se me free mu de ama me ankasa me ho to da bi na wodwiri ne ama bi ho a obeka sa ma me nto sa wo mu a me dwiri wo ho awade ani mu nyina including ye makora me ne sa be makora na amna se oba akora na wo ento wo mu nchen na me nwene me ankasa me ho esan se nkwede papa yetimi dwuna akosi se akwada no kola no obenyini no ikubi se bia won kai wo kora de bi nyina no ma be boni ayefo okre yeso obi hwo na nka wo si fifia na wahwe na ma na nso no enkwada ne bi wo ho afei onyini kora no no wakwa ye basa wa ye bibi e wo ho tia no kwa na wo kwa na enkoa enti saa no na wo de wani to no so se wonu nti na ma metena ware ase echeye wa abra ma nya mfaso bia na ono so a wanfa ye die bia amre ono ankasa na bla bo ne mpo no wa ma bia so me so no na eye breguo na ma brenti no emma ne bitena ase ekasa ne ma me mfiri mu preko akwada na yenim kwan ye befa so ye be dai ye behwe wo no but yese be no so a emia obaako wele dro a eya na egu Obakofo enchire danfo obakofo there so no way say nani betimi anasa ne nsa betimi akata Nyankopon ani kata enti aye se enkwada tete eye kusibodom o sana me so me sa enyo obakofo na nanane abrewa net ka asem bi na me tie me papa awe hosem a wo fa mu enu bia no no so fa mu je se na ne ma ne do so chen me papa ma no and na me dwendwene me bu nkompo komachi hwa mane a single parent eya na ede ebre wo ha hodo bi ede bre enipa no se wo ye oba na na se bema no ene nkwada na wagya wonom wachire no se woti anya ye na nipa no se enti maame ni nso ni ho one akura ne da on na yi sika ma akura ne to aduane die wasade ho ahya akwada ni mu make se ogofa ayi portrait ayi your friend say akokoko sua de abre ne se ade a me beye ada unnimu ana wo ye wie obeka no ubewu bi ko akwasa nso no de snap kakra bi say o kanche no de egu akura no so abo ne bi ana hwe nso ne akire enti e basa akura ne self confidence kura no benyine no na wonya bi ubewu sa akura no waye bote okọ school mu kura mpo na on concentrate oni adwen bi adishia sa adwen na wo ye ama nkwada bebre afa afro de ama wonsenom ne wo ma wowo eye instance enye Nyankopon kasetia ebi nso wo ho anu asama na kwakọ yinsen na to agu ebi nso kura de she innocent wo ma anya o one ne di agro nti na de ahye no ai abrantia na ne di agro no hweye no guessing muso mo guessing no nko sa akwada abayi ho ne papa ne se de ebesi asole de se kan yakọ ne so no afa wuti mitena na odwen se na da papa no be wale ne banana wale no wo ye ne kura eti se oba wotena ware ase na se bia enkwada ba mu na se wa anwene wo mu ho na se menko ase me apanto da bia ya dwene ye nko ya tenka ho ya ho da ya benya no wo ye nipadua mu nti no otimi ne be ma tena wo se be ma na ho oden akofom wo mpam nti no magina so magya awade ekita hudie na mpaso de ka ho da bi nya mpaso nko a o me se mpaso de ka ho but untimi nyina no so nko a so enya bibia na obenya ne 100% wa wade mu asetena mu kura no enka de epa nyina na yenya nkanya ebia nka asetena ni na hode nkofo mu a sompa MWHO asem tenase a fie da bia endpoint oba Patrick ba ebidi enkomo kirew de yesa wo ye abla atweta ne 20 anomo yeso otu a ne so obi atia bisa wase ani agro no obi safo ento kwan obi ni mo obi kire sa nti so okunu mema sem akofom a na wabisa mo na mitiwa YEBOAA ASEM ama mipemi kunu na se ne mema sem akofom a na wo jeje ama forget about radio djuma ameye enti se mitidwo mu kran po ton ade enti mi ni nkomo ai eso obusa na se me pade na yese wade aye nye wa no waye
It is all person who could do a gina so. Wow, or ban no betting me a trimming no trimming of hedges. Net me a gina. A day. So trimmy hedges no. Open panel home near the after one. Dear one, then be a boss and what you try free home. A man from more, no, what you free home. Eh, simple. I see me croon in who needs in my jano. Eh, now I said anything. Na bema na wodi ne hu ne no wabisa baby sooner the bind empower dear Siana. Apam kan we say mame August foto so abusu abetimi aka ho Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra and as SOMPA FM Live YouTube no so onsa ebeka Philippo and as Philippians 2:4 no ene ne 5 no apam tresem ne kitawa Bible Philippo ngoma no Paul ngoma trekoma Philippo no etire yemienu ne nkenkan so ennan eni num no Momma obiara hwe ono nkwa na de each of you should look not only to your own interest na mom onhwe ne mfefo de bi but also to the interest of others. Momma adwena ewo Kristo Yesu mu antena mumu bi Pacho betimi akọ eno ye 5 no ai ogebe change ono na owo Nyankopon tebie mu de nanso wanyina so kete se oni Nyankopon ye pe or see your attitude should be the same as that of Christ Jesus. Fesi wa mame momma adwena ewo Kristo Yesu mu ntena mumu bi Nyankopon aye odo sa wo hwetwere sem ni mu a odo obenya pii ewo mu da bia no ye preachi odo na odo no apam mame fa nhye etiefo ne ahwefo adwene mu se wo kwa awade ase a me pa cho enyina wodo nko aso emfa nko awade it will get to a time where it will vanish. That's love. Odo betimi asa emuwe okay na ba sa hwan na ko bigum ai okay ene ye de bekọ biegum ne emata ho na obehwe na wo de awura awade ni mo no enyina wo donko aso emfa nko ma me ene na wo de wo akwa na waje wo handbag no your friend is saying I saw it them Victory Charismatic Chapel Reverend Apostle Franco say abrantie bi koye wedding so omon sorry mra animu oba na run the high heel no na be ma na fe na o de hye no na o kan 19 ni hye mu ye na so for Frank say be ma wa say no no wa na to aso man to aso no ma hwehwe ni mu do bia wa na wo be kono na ni na nsa ni na ye say ene ne o mu ntam ate me pa cho odo timi sa wa wade ase dia wo de be hye ase no enye no a na ye de wie e ti say anu a ye de bobisia no enye no a na ye de twia eye sa na eye ana odo e wa awade kwan so no ya na esitie na to da bia niema ya na ye de eka ho no apam to da bia ye se ye mfa odo enye humobro enase ye mfa humobro nye wodo o we de wa boa me ana we ommobo me mfa no so o pese wo kwa awade na se wutimi tena si chemu a se wo hwe wo bia me pacho wo so mfa so ho on enipa ne se ena maboa no me de na koto adwuma me de na ko school nti no compose ese me wa no by hook or crook e wa se wo wale me se wan hwe ya wo ba no obeja wo akoda bi e ba sa emblemi wo bia ena sa wo ye oba so be ma bi buo wo ye be ma wo ba bi e buo sika femu anase wo so wasene e wo mpagya kwan so a patwonfo ahomobro nye wodo eto da bi ya papa na nipa na ye woni nti no e ma wo so be pe na asem it's a natural thing e da ho but e no nkire se wodo se wan hwe ye ni awo petam ne de na emoa bi a wode e ma wo asene so bi a no wo so ni nti no afa na as white say wo wi ase nyina no Sabra na woni hwe abrabo ye bokọ yanim okay it will get to a time where obe sori agina wo na so na wo gina wo na so wi ase sa niam na no oyama wo a ono fi se bia wo niam nketenkete but na wo bu na de mu bi no afia no so be ye keto de ama because wonya ne mro so achen enti se sika no de ma wo a apam ye bobla kọ yanim ode uko school wawie wanya adwuma papa ye tua wo kakese enti ni sika no enti na ya na maba wani bi oze de eka wabo me ho no
kana check ma na minchi ama ma ne ta aka eto da bia se wo ya ade a me pa cho yese bia wo ye de amanyame se nipa no pe oyi nipa mu se a me do ade na wa ya ama me no aye se eso mebo na apart from say se mana na se bia ye me ye ene anije ya amanya wo ho de ama wo nyina no menya tenka bi wo do akoma mu do e de ama wo de a eno kora no manipa ne time no wonwene ho manipa ne time e ka me kwa meka se mane nya adwuma nko nanim kakra ansa na wadi na no msa akosuapon esa ato aso no wokwa eniema pii no ohunu wo ayonkofo hu oh de ohun bi wo ne dofo no ho wo hu bi da na wo yi ska be 10,000 di am wo san check be 10 20 di am obada but obakwa akohia be ma obeye tesesa no eti se sika na ade ma ntina na ni je ohun a se no de wo ye da sa wo sika popotwea se owo singlet anasa no manum no e de na ekwan ye san check ba kuma na etimi twea sa aka ne nyina nduru ho ba bia akwala nanso se sika no unim ne fare bai anya ne fale bai asem apam se e fale bai se anya die me ka kire be ma bia sa wo hwe wo ba empepere wo ho se me hwe ni ntine me koye ne ho ade okay ye ne se wo hwe na manyame wo hwe no wo boa no because enipa bi wo wanyankopon de wo mo bedua wo nsem ode wo mo besi wo akwan mu so obepia wo mo makọ manim enye se no betu na mo wo awade kwan so na mo boa wo no kosi stage bi edru ho a that stage na ende a nyame be yi wo mafiri wo akwan mu me susu sei oba na mami hu susu to na me nim to yo but o kire me to mami hu no to me to wie no na afede ma hu no to amenkoto me de eno ano no ko wa kire me wa kire wo nti de mato no eno nya me de o de ko mo enti ye hwe no sa kwan ne so na eto da bia ma ye nwene ye nko ye de ho ma ye nwene ye nko ye de ho we can manage it we can work on our marriage agwa aboaje ka asem we say emre bi atwa mo di kire me o se na me ni di nkomo bi wo se se to da bi na se wo kunu na na se wo yire no edrum pempen so bi na se bia wo se o eniema wa ye nti no ne ho krampo nya makono bi ne ho ye machi nti awade ya meti ase kura na efa so bi ani so a eya no wo bu nkompo akohwe wachi eniema wo no ankasa no kakran kakra wa ye de aboa wo pagya no ne kakra bi eye wo no ho a wo de aboa wo na wa reconsider na wa kaye no nya sa wo kai bone mpana twe a wo twe basa wo ka wo mfi wo na adwale a wo mpe wo kwa adwuma ba ne ho fifire no ode abeda wo ete ema de bi wo in fact bi wo ade ene ayi fifire ayi condemn nso no ye mfa de fufu nchekere what mase ebe we na achina ye mfi be ma ne pese o hwe sa ne ma no ho abeka se maka wo mfi ye ho adwuma okay chine dware no emema ya de ame so mu fa pe no mu de senso a no mu nyisu ayi no sha no o yisu sha krampo na wo be nwenso ni bu no de se fifa ni test obi a wo pre ne ho sa na bata so nyina ye nsu no kre tazi so be pra wo mpesa de no o yisu bucket of water and so the pail no o sa no ahweagu ne ho tu o de begu ne ho kakra no kakra no ahweagu no won se afo ho nyina wo mpesa de ba bia tete wo no enye sa ne ma no na wo hu ye nti no wani nje sa ne ma no eti dia be na ba ya ma sa ni pakron sa be ma no waja because ono de wono bre eye dwaya ye de bre aye no no ye yo nti no enso ne gumu kura egu na tie mu nti no obewie na anono mo fom no kre but ono nya sa ne bi ne tete wo mpesa wo kra empesa nti no dia na ba ye de aboa apam o dware awie na wo pepa ne ho no na wakọ akọfa mob na wo pepa na chi mo se wafọ ho o pepa wa wie wodi nso ne nyina gu ne ho awie no na wo pepa ne ho no e ma ne mpie kula ansa na nim no na wafa mob na de pepa ntisa o wi asa betietie mu de aba varana so o wi o be pepa because onim se o ma wadwuma no kre obi a na adwe mu da ho a oye macho no me say na me dware awia sam mo bi adwuma o ma dware ho dia na me kura nipa so be na me ye okay
but another be adi so go ha now tia no me man pɛ me pa chomo pa krokro said the ma pa krokro no nti nyame ampote no nya small girl bi o say yi me dofo wo de udware na ye mpa no so kra problem ni ho oba no obedware kra pa o say enso gu okra na wo say ma me mfe o ja me we kra me ha enti afa no oye comparison efie din side chick efie ne wife legal wife versus side chick okwa baby ase ye krokro no ase be but edura na mama akọ e kan asem bi sa side chick no ukunu na tena ehunu ni so ne ba akokora mpo wodan mu a bi anka wo mpe because oba ho de otutu perfume agu ne ho ye wadi pani bi o dress na eba okay fa ne bro nya atare no aba be hia but obi wo ho no fie kro no me tutu me perfume gu me body splash me wiam tutu gu me ho dada but ono be ma no oni ni hu ni no oba na okohia no oni ni hu ni obehia wo de a wa shave na se kama but o fie na se bia wonya mehia wo na bia obehia nko a e na o shave sakate mo bi o fie wo de nto mesi ni mu anopa tu anwumre onjare ne hu tutuntutuntutuntutu na ne tiri nyi se sakate mu kan ya de da ba ma chi enye e ma ne bi wo ho a won mo ko mo hwene wo mo kunu mo hwene wo empa so ye ma ne sika kra se won fa nkoye ne ti a na o sa de akoye ade foforo na de ebe nso no ahuni di ani ho ai sa de kasa abasa but ohun di a me paacho o ba abontin ni ntia wo ma ne sika no wada wase but ne kunu ba akwahoma dia o onana se ebeme na me dat nye beme bia na timi yesa wo ti niyo marketing kiti bi wo ho a we should show appreciation wow APAM ebra na ekọ ye ka kire wo bia se eto da bia se ye pese eniema ya na ekọ so enkwada atwituo ba sibra da bia dada SOMPA 106.5 FM akra ye ka se ye gina paibo mu a ma me akosu agwa boaje se de nyame de ato na koma so ya wonu mu a eye bibi nti ene wakogina ka kwan ho ebo ahyawa na se ba si bra no eya no ma ye kai wonum e wa awurade anim na ono so kai won mo wa awurade anim a wo ye na afam de e de aboa binom kora ma watimi afiri mo se enya ne pe eya hohiahia bi nti eniema bi a wo ye ho hwe enye ye nti nemmo empo no bra oda be ma na se kora mpo na be ma ne da no ebi wo ho na wo su ina no say ba say bi o ha ehun de ana enya ne de osu say enya brank wo pese wo boni enso enya abanesa enya option de but obi wo ho a enkwada adwene ne niema bi ntro officer no ene fast way bi a ebetimi aboa na nya enya bibi e de ahwe ne bi a ne ba bi a be ma bi ne na nyem a wa hanje show eti sani amani nyina ase ebetimi abra no ase mpo se yentimi ntu ase ne ebe bra no ase a ni nyina no ejina wade a ye ho adwuma se ebetimi ate nkwada abo na esem so awofo ene ayi enkwada ntokwa ya eba so bebrebe nyina no ede na efese wo ni ukunu no ba adai Jeremiah na me ne kasa wo fon so dru fia na fon ne tan na so ze ne mani nya wedi na omo kontokwa so omo fina wo mu asete ato wo no enti dia na efe se wo ne wo ma ne wo yiri nyina ate na wo no wo yesa se wo create cordiality bi wo di agro bi jovia we bi na etete wo ma wo di nyame sompa bi ewura wo memu APAM beda na sa akora no wo du ne mpanyin fie so obema ne kora mpa obema ne akọ akire o ma ne kora obesan oba ne kora wo sa aba no kore enti yanwene ye ma ho yanwene afoforo ho eto da bia nya bema ne nko ne niema wo ye dia oba ka akọ ya ache ka udwane ya ache nanso yanwene niema bi ho yanwene se bia nyame kora de ubedua ase abema nanim se be ya ode ubesie wode ukra besie wa abla yenya wo no kore mema ne bi wo ho anyankopon hyada de ukosie wo bon ho ban e wo spiritually ampa bi kura ye friend se wabusuafo kura no enko wache wo we ya ache no kore anase enko to ma bontin so ni kura mpa ache na so nya be ma sa akokɔhwe apa na wo hu no wani so no se wanyu obi ama wo no a bia ko watwa wo na nkwaso etia osoro na bia kire wo enti ya
yenhwe na enema nketua bi a emema no ye de boy ye ni titru ya ho hia mu bra ne ye ni baabi a ebeda bra ne ye ni baabi a anase niema bi ebedi enema ye betimi de aboa ye ho akoye nim na beema no na development ne simple na teko ne kapre ya wode boy na ne ye fi se ye nsa so ye chia dwale enti no se sika no enye sika bi ama ye ya sole ye dua so ya ye ma akokonyi no ya ye nkai eye Paul anase ho na de na tade kosie se onpese ni re befi David enti bema no mre bi atwam oye wunyankopon wa woyi wo free Misrim okre ede obedua asase paso enti nipa ya kai wo babo ni ayefo ya kai ye bedru bema no nsoso ya me ya atom ada foforo ene ye ka ma ne de enti ma ya wo o franka se mema no so ye mema no so de wo ho ene ye ka ma ne dia da foforo ba betena so odonfo no makwan a e ba beka emema no so de enti no ye ka cho se eya amwani nso ne ma nketo bi abema no ayede aboa wo pen nefa eno no egina eye nyina so bi na reconsider ne ma na ka se me tena wade na se na ma ye ho adwuma apa me si nyankopon kwa na ye perfect man oh ya kre so wode ni begina imperfection mienu ntemu a me so wote se kanea the moment ya kanea eni sum ebehia no esum no edwane ampa enti kakra ye kano no bremu na minu yin so minu aba no so meka kakra na ye nkwa afrefo no apam ma me mo waka ni nyina nyame wonhyira ne ye wo ma so ide ene na ma menchia ma no titru single mothers no wo mo a be ma papa hwe apa bi ama na adwuma eyo ma menchia safo no na me ma wo mamu okay ma me eboa ye ka yiri say na wife no yere no eno aka asem bi na me de pass o yere no ai yere ni kunu nti wo ko ware na aka ehunu se suni abrabo bi ne obese dam bi wo ho yese wo yere no na okuni firi abrabo no na nema koye ma onte saade a obedwane gya ho nti se onya hunu ne saade ana emfa ho ne se de ebesiasi se sebie so sebie kudonto ofa wachi mpo a unfa anu ntia no esanse obia ne ho a ye wo no na oyebonefo na mmom empotamu a yete babia ye firi eno na de ni nyina aba okay nti se ye ka yire de a wife no oba bia opekunu no na ni abere se obeda na wife nti ba sa na waye wad waye wad pa ye ka je ne se kofa ade we bra na ye mfa nka we ho maw kunu na wo hwe no benya obekwa akofa wife asan na make you okay ope bia ye no ewia mama yeboa ya na ona som ya ne hene nti ope information de bia ope nti sa wo no a wo ne no na esan ne wantimi ama ne information a ohia de bia obepe ba bi obenya ne information afiri wife o ewia nso a sade nti anani abra na opese wo ware nyina ye se wo hu se ne maame ne papa san ye no maame ne tufiri ne maame ne papa nchen na waba abeka ni kunu ho nti se wo tiatia no acha ne se ya dantem suade o maame ya ade aben ho abribia edwom no okwa akobi fie adwuma no mame hu se obeyi hu afiri mu da saa ne ma no ya no opentem ayi ne hu afiri ase nti open freedom open fa hodie freedom and justice wonderful nanso we nyina wasan ya open fa hodie no de okwa akohia no ohwe ono na brabo no se de etie ne maame ne papa de no a obenya eni kwansem fonso oba de obehia no ho ope excellence nko a wife no excellent nti se wantimi anserve no ama de wo hwehwe no ne nsa nka ubon se na aware no kra timani so ampa ebetimi ate nani so nti se de na wo bo so se eye adwuma ye no aware na nkasa ye full institution ye obese nke wo se ye kokosua de etro so hwe o paase a na oba na ono nso atwere apaase no obese
mo test na ekleke ananka mawade eno sa ne de onim se uko school pass na wachusu wakosua mu ade ehunu wonderful na say favoritism bia enti why your project work awie eba na sa ne de adwuma no hye won sa yeah was simple because project na nkasa kora ye fu adwuma ya wo sha ase so de ye adwuma betimi employ bebre enti wono ma ye wo mo nko an nso no ye na wo mase na wo mo nsusu mo mema ne tiri so okay na mama YEBOAA mema ne yetire etire no ansana yebaka sa wo ho ayefe ho na bo wuti ma o yetire na o na adwene mu ka no enti mene no wo hokora misuro yetire na mu na wo na nse me kasa oba no ho a nanimu nya mefe wo a odwene bibi ho yetire na mu na adwene wo enti se tire no nso anya papa mama YEBOAA emfa ho ne de abehyehe ni nyina bedwuregu okay enti se bema yetire dia ene ka hunu se wo bo abotira a wo pede efe enti de ebeye fe no fasaaye ne beye yie timi boss style bi o se a we de mfata mani mama se de o ka se nyankopon kwa na ye perfect no wo pa de ye perfection na wo de tutu nipa ho fotutu nyame ho okay enti ya ma adwene wo Kristo Yesu no mu entena ye mu bi okay saa tworo yi no ya na akyerefo no kyerechire mu pa na nso mama YEBOAA ne nkyire mu ni wonse na oye ohene wodi sura ahenie nanso wa mfa no kura metu no ho oye no ho te se akoa bi oba ye kura afana na wo no ya nwona ntom papa bi so amfa diapers papa bi ammono amana na baby skirt ono ne baby skirt no na ye moa didi daka nya bo mo kura na yesa ko wonderful enti se ye ma na adwene ne bi atena ye mu bidi a ene ye nwene ye nko aye ho ye bedwena afoforo ho na se ewiase ne ma bi wo ho e ma ne bi wo ho a wo dwendwene ho dodo mama YEBOAA de abepre wo wiase nyina no obeja ho akọ ode wo ho toto wa fefo ho enti ti abre bia wo ho sase wo ke se wo pe bibi wa asase we so a pe de wo kwa betimi de akọ de wo firi asase we so betimi afa akọ no enne wo so ma ne hia opa na ye ho adwuma yie wusu no oba bi nti oba bi o modua da enne oburu nnua onhu mema yie eye wo na waye ne saa enti bere kwa animu no ye hu kwan ye befa so a ye betimi esan na empana kane no na awade o enya kane na nyina ya awade but fake enya original pacho eno no emraje tum but nyame anim ne de wode de nti am ye fake mama nyame anim ne de enye nyame anim enye okay ene ye fake ade bia nyame anim enye no enya original okay aha eno obese utwa ne kra ne enye yi okay na emom eye fast way a utime ede ekwa awade no bi empana no fast way kwan na nke yeso ofa so ne ye be ye ho ade no ewa okay abrabo na yeso obo am ye kasa baya we de wakora ne ho asie nti wono na wo peyire yeso okọ ho no saa kwan no wa nti shortcut no ene mpana no okay boy na ba na sabre na wo ba fie no wasiesie wo hu na wo twam no hu wa na ni bo ho so no akleke nti akleke saa obedi kan afa wa bonte ansa na wo de ba fie ene mpana no okay nanso eno no nso ne didi mu a ma life no eye short ma ya ne 35 40 no fam da ho gone to kan na ye 120 150 180 de wa nyine kola 90 enti sabre no na mpana no wo ho okay nanso na ye nanam adi nidie eba awarem enti mpana wo hokora wunhu okay mpana no de aduane ba no wo se ne maame na asoma no maame se memfa adi imra because obey wo say yire wo ho na so enne de no wote wo kura no opage wo hu say wo yiri ni afi na okwa akobo na pe wo dwam no wa yi ne number no wo frɛ no awuraya nyina ne yeda hu wate ase enso e bi kura na wo ma no saa kwan no enti kane ye nananom no no mo de nidie no ma aware e hu say na ye original enti de aka bia ye fake de wo ba ho ana osuro enti ye hu no kwan be fa so a ye be kyekere no na aboa ma yetimi enya ne yie APAM DADAA na ote ne nka no ma menko me ankasa me nua ketewa ho na na afia duku forcing na na akwa abai mejesu na ho te sei na ayi mami misao ensemo na ye kan aware mu
wo say na wo si eje no say na wo si hu no wo nko bi mu krampo na menim say watena wo maame ne wo papa de ho ehun na ese so ani afi wo te nkofo de onamfo bi awade edi o ma ware no o de ewo yeso ma wo nana de obeka fa ho yenkọ afrefo ne ho si makakra bia de me beka ho ne say ni na ejina senia obesi akasa ukasa yes okay. Ukasa yemu nso bi ha opaware ane kasa mu ode pa ahobrase kasa senia obekotokoto senia obeye ne nyema bi nemu mura aware ni mu wi a na bibia agensem hu no se onwa menya aware na wie enti se wo hu bibi na se enya senya obesi aka asem no ena ye den ehu hia ebia bema no ho enka kakra den ewo ne ho a sembo wontumi nka wa kọ dwom koto perfume koto bibi ehwam fabre no mira ka woji we bobon ho kakra maami a anka ebeye What's half a communication skills. A good one. A perfect one. But when huna nka na ba na say de nka no de enye kura o. Mama say ni we na. Okwa abontin na obi Once na say man o maba no kakra ni ape perfume, singlet, bosses, ni apazo na nice one bi na de amabe man. So obi kwaya sama ne pe eno ano no. Ada we bia na. Ase na say ye man ye wo ye bi, why bi am obi. Unya nya bi ma obi. Ah okay. Ne mo timi ya sa de ne de e ma be ma na. Eno ano no. E ma so ncha de. E ma so ncha de there be that. But it's part of communication. Is part. Why ya san kwa ma be ma no bo ni say eh oba kwa na ti ni kotom ne botom sika aye bibi say ama me ene oba no mi hu hia no but who say who nim sa de ne ye onso so awokasa nye nti ma aware ne den ekofom sika wugi unyi sika be ma no da bia wodan be ma no ono ana ti sika be ware wo enso afi na odwenjene ho onyinyi ho abo mi kwa ware no kwa ye den ni ebieni ti se kasa yetimi sua senya ebe den ye be communicate actually a partner na it will go a long way ena ma me ba kon so ka ho okay emma ne potina kasa na ye hu siesie no so etimi ma be ma no esi gina say me empower ni bi okay obebu o ha won ware ya natari shem very nice very sexy o ware bi ma menya ma ware awie entenu ano no ne braziers ni brazier ba kwa wo share o de betwa the whole week emu kankan e na ma wo nkwala na awie mintimi siniama e na se ma wo awie na eguso saa na emom se nko timi kra no ho kakra esiesi a me mo no ofri ejuma no endu fie no ohun check na o sine dem ho ne yire na o sine dem no this is nice. What I am seeing is nice. What I am welcoming them me ben ho no den fe no onu an kasa no tim se na maware aware pa na momo ba no osidem na ne ho scent ne ho nka sorry to say brazier bono fiti last week enu an na den hye no sa nyama weni na maware ne den ekofom ti senka man senki betimi ahwe san ma enye all the time na ye mbema no sometimes so yemba na bi yetimi ma ya ware den essay mame na ase nana afia duku forcing eno no so de kakra de ba na busia ye kwa ma no so 0260 196064 0260 196064 and 0260 196065 0260196065. Me pacho good afternoon, di baby akasa frame me dofo. So me mama translate ya very. Yeah, Joshua. We ejadan the first time. Okay, ejadan pacho o ho ye de. Yes, wa dum here. Yo, pacho ma yentie wa. Yo, mami en sa suma mo kan ewie. Aware no aware ensem bebre. Aware ne awan enye bibi ti se o tu kwan kwa akra na ukita ina na otra de fe akweso kita imi kwa na so ku de imi kwa koi ebede no nya out to the aba awale ya jipia nyam ashishe special way dia to awale enye contract awu ko sign se ye ya meto aso
Man, I didn't make us ask me. Baby, I'm not so. Nyanka said the big tree, I mean, dear to me, Nuka said, dear to me, I'm our band is in to gratitude. As someone I make a check and said, okay, who's in a feet? Then man and Koyan one that you, Koyan, who is Kaffa, Mammy. Hey, I said, what's so banner at this foot to away Maui? Mammy, I make a show. Ejadan, so dear Mummy, ya besha da frona ya dinkomo. Why? And so for and say Kayre phone so 0260196064 0260196065. Me pacho good afternoon, di baby akasa free. Yeah, afternoon, sister. Pacho we have a call there. Onyanko ponti me ho de now so e. Yes, atom sister. I said something the radio makani now. Na akasa free he me do. Make as if sister tell me ani. Oh, okay, my entie wa sister tell you. Sister something the mako na tani amo carriers anet say. Ma ne dia ku meku a omo wan. Ah, sister, one na obaye die. Enyenefe. Ya be sha da ba me ma ne de so. Nyame ya adom ene. Sa na tie wo ma ne bi afa. Ebia wo de no na wo de na kwaye se ba bi wo nso abaye wo afam de nyina be ma bi wo ho a wasi na nima asi ne hwene so. Antie ne ma ne de bi o mo ye. Be ma bi wo ho a. O na ne ma no kro nke wo oni wenya problem. Enti ne ma no oni mo. Okay. Enkwala ye nyi. A won no wa hwe wo mo. Wo mo apese wo mo ba won chen. Wo mo ba na ofam wo mo. Nkola na ade wo mo ba no me maame ni podin company so enso nkola ewie wo mo ba na be ma na epam wo mo nko se mo maame me ni ne unu wo mo maame anya issue obi 17 years ni utumi je mu nchen ka wo ma na ma wo ho una no maame program asemketuwe bi ya frɛ mo transen kanadi na be ma mpene. Na nkwa wo ye hwan ya ma so go tu won fo yeah next time kura wo mo no next time ya betina se no mo de ne ye bekanti no why yo de ga sha pam da yo so mboyechi na wo mo tu ba e mema ni tu ba no ma so ya nya bio ma wo wi atasu wo se ma so nye kontrofin kokora o mo mere wa na o manyan funtum wo sa batatwene but oba dear no matter issue about beton no in temperature and say wada roman pacho solid free wa feed no na lower volume ni mayen sunu mienu nya entoko kwaye mo a emo nsensan na ehunu ama me pacho good afternoon di baby akasa free. Hello pacho good afternoon di ni baby afrefre. Pacho, good afternoon. My name is Mr. Andrew. I'm free OEB. OEB, Mr. Andrew, Pacho, my intia. Pacho, my pomo yedi. Onyanko ponti ye ho ye na so e. Oh, you adom ye ho ye. Mamon ejuma. Ejuma da se. Na kakakra ka ato mo kasaya mo dia tu bia na wie. The free say aware na nkasa no. And then Mantiabano and kind man be a no montias, a mention share. Okay. No, dear my nipa. Na say, Okwawaria. What Gia Tumuno, what was she APAM Yase. Okay. Akoya Mrai Bata home. And this as a Waku Jumania found their ethics of Jumana or Koyeno. The local orientation. It is all about you, and she said, "Oh, Bible not count to until you cannot do away with those rules governing marriage." Okay. As you go far away from it. It is to me, cheers in your so that may and I didn't see Carver worry me. Must say dear and the same because Obano, Bearman, says what for. Well, by myself, there are a whole lot of responsibility that you come to take charge of. Okay. Yes. No, for our new be when young could be able to for where my Lucian granted you are down for an hour, my grana or be anyhow. And I was a penny and son of Mutu and a more and a sana.
ɔkɔyɛ the needful a wobɛyɛ ne yere a mmerɛ mu no yɛagye atom anaasɛ fidie o sɛn o because bɛrima no na wonya na daagye no wabɛfa wogu no wɔ sɛsɛ mu bɛbɔ bra kyerɛ sɛ ɔne n'adwene yɛ baako na namontio no nea wofi sɛ woku no ɔntumi nya 100% ɛnyɛ da woyɛ nnipa yi deɛ ɔne sintɔ nti yɛhwɛ hɔ nso a mfii sɛ ɛbɛtumi aboa yɛ papaapa yɛnso yɛda ase paa sɛ ɔfrɛ yɛ mpakyɛw good afternoon de baabi aka sɛ frɛ good afternoon mpakyɛw kasa free Hello. The videos because of freely gone. Okay. We are having another discussion with the CIA. It was said about the warrior. You know the type of man I will worry, which is the temperament. I don't think I could say just somebody call board and say, no, you pursue. It's also now you're about the warrior. I was so full beman temperament, the Sunukuni or choleric or sanguine or melancholic. Now, said, wash it. The man soon now, dear you, a bebo, did send me uncle my own sister or warrior or war bar. Not when you need. The captain couldn't say, on China, they are a bebo. You will be a friend of breast part or send it to Swagino. Tell us that breast part the man. What I say, and I'm a chairman, and then they are okay. So you should know the type of man that you are going to marry. Okay. Mate, yada sepa so dear last call and patcho. Good afternoon, Dim baby akasa free. Na ye share asore edwa so nti yemfa seda ema eye endpoint homeopathic clinic time eba mixture na afe Hajia special local foods anyone mo maka. Last call and patcho. Good afternoon, Dim baby akasa free. Yes, SOMPA between the Leticia. Okay, let's patcho my ntio. Me patcho you. The patcho ware na nye beto ba ni nyina ye mpaibo. Intiasie ni obu ni awubasie unya we mu ni nyina un like mu marriage da na ya mema no so ya mu brepa e bia sabi uni na u 3 mu awari 15 years 16 years nkola 3 e bia be ma no be bibia ska enye koba no yiru hu na yisa adwuma enne se be ma no so ni bia usu so na se so bia ntimuka okay and anya bibia no beka bia na wo ba no so be so fa ho ba se bibia fa ba se yina no ntintacho edoso mami nko na obi nso mbra ya da se okra ne ye ka kire busi ase no ne ye de ne nyina da sie mami na na afia eduku for sin ase apam dada so me na no ase ye bre na so oh kafra what's ya tom kafra na ye na apamfo ni nyina so asema me akosua goaboaje dondon hima okan ye ho no ne ye panyin na afenso no elder Jeremiah Simpson so eka ye ho bi Augustine enso efo so na eso maye na obibia se krobia sante Mr Simpson ne mo amode messages e ba ye ewo eye Facebook no nyina so ye da mo ase papa paye okropon do me na wa ma eda foforo ye besan ehye bi ye makwan mo da ho na for God and country dwumedi ne Professor Adela Abochi watimi ede ato amoso medin do OHENEYERE obetimi afrema brewatia mejo so MWHO clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye MWHO clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra MWHO clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye MWHO clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de MWHO clinic kuma se ubehu MWHO clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex baby friend share signboard no uduro na ubusasa wo pe MWHO clinic a obi a e be kire wo for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu da mu fu me pa cho bra na me hwa de wo
bagi bra adan ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofani nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum oto a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena yema o oba a wafa afuro de o ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wona akọ junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na